of May no yɛde wia nesa kabe 5 days na yɛde awie nesa yɛkɔ the 6th month afe no imu ache 31st of December and now kɔyɛ resolution deɛ wokaeɛ no mekae wo ɛnyɛ te sɛ wode wano ka uguso ka no bi yɛ uguso ka no obi yɛ nti ɛnyɛ kasa ɛyɛ ɔyɛ action speaks louder than words nti mɛyɛ no ɛnkyerɛ sɛ wayɛ yɛ hyɛ aseɛ woyɛ a ɛnyɛ perfect baguso ayɛ ɛno ne timi boa ma utimi kɔ w'anim ɛfiri sɛ dɛ ɔhyɛ plane ase no na onim sɛ ɔyɛ ɛyɛ den a ɛntu saa berɛ no ɛyɛ a engine bɛsɛe ɛyɛ a ɔyɛ a kakra deɛ ɔyɛ light no abakɔsom kyerɛ sɛ ɔyɛ ɛyɛ a kɔpem sɛ afei deɛ ɛtumi yɛyi Toyota car nyɛ sa na ɛteɛ o car na wotim nyɛ sa na ɛteɛ phone na ɛkuta wo no anase ɛkuta nyɛ sa na ɛteɛ de odi kan yɛ iPhone nyɛ sa na Nokia na ɛkuta wo no nyɛ se na ɛteɛ ɛkyɛ sɛ ɔhyɛ ase free baabi ɛna ɔde kɔ baabi na ne nyinaa mu no nso no ɔyɛ a na ɔdwene bɔhyɛ a ɔsoro Nyankopɔn ɛde hyɛ onipa sɛ onni so na ɔnyɛ ɔsoro Nyankopɔn nimdeɛ mu no adeɛ bi a woyɛ bia no onimdeɛ nti ɔyɛ saa nti the moment abɛ wadwene sɛ o sesa o de wo adwene yɛ Nyankopɔn adwene a ɛna change the order onimdeɛ nti a onyaka yehi in Hebrew let there be light ma ɛhan bra because na esum ɛwɔ system ni mu na saamre no Nyankopɔn soro Nyankopɔn ne namua no a check nti okenkan twere no na oka mfitiase no na Nyankopɔn wɔ hɔ na Nyankopɔn honhom butunsuo nani a de na ɔyɛ na nyina ɛnyɛ simple sɛ na eguso ebutunsuo nani 5 minutes o dabi it was many days and na ɔyɛ saa de no that was the time God was planning the earth. That was a brain na osoro Nyankopɔn eguso air planning. Enti Nyankopɔn honhom na ebutu nsuo nani no. Na enye one day asemo. Na ye bra honhom no ene won na etwa ne ho asia no e fa adwene. Ehu se nsuo na agye asase na fa. Nemom midi we bekɔ ha. God was planning at the time na ne honhom butu nsuo nani no. Nemom adeɛ bi a yɛsum no gye sa wo de han abɛmu ansa ne watumi ayɛ ɛno nti na ne kasa a odi kan after sɛ ɔplane wieyɛ anim deɛ na ɔbɛyɛ asase no ɔka sɛ yehi let there be ma kan ɛnyɛ han na ɛyɛ han ne wieyɛ apɛ the second thing a ɔsoro Nyankopɔn yɛyɛ wɔammɔdua wɔanyɛ onipa ohun sɛ nsuo ni butu honhom ni butu nsuo na butu baabia no na ɛwɔ sɛ ɔseparate no ɔkyɛm titie Nyankopɔn nyansɛm no onimdeɛ nti a ɔkyɛm sɛ asase mmra ha na nsuo nso mmra ha okan Genesis 1:9 na ɔsɛ then God commanded let the water below the sky come together in one place so that the land will appear. And it was done. And he named the land earth, asase, and the water which had come together named them sea. And God was pleased with what he saw. Na Nyankopɔn ani gye de ohuyɛ no. Onim nyansa nkyerɛ ɔsoro Nyankopɔn. Onim de nti ɔka sɛ river ofin embeda baabi. River ayensu meda baabi. Sa wokɔ asase eduru baabi a nsuo ntene mfa ha onim nyansa nkyɛ ɔsoro Nyankopɔn because oyɛ wie no hu sɛ asase no eduru baabi a wɔsɛ nsuo ba hɔ onim de nti a ɔyɛ ne saa ɛna ohu sɛ
de meye nyina ye nti se uyo osoro Nyankopon ba o kan Genesis 2 verse 15 ya hyede ba akuni me say this week no may ni wie ye kof baby foforo o kan Genesis 2:15 na or say then God placed man menu mienu Genesis 2:15 man in the garden of Eden ni bie o Ghana your garden of Eden to cultivate it and guide it. Ayo show. No so jenya nkropon di onipa obo wiase wie bo onipa wie ye no to manage o di onipa etna garden of Eden mu. Se munye mu adwuma na mombo ho ban. Then Lord God placed man in the garden of Eden to cultivate it and guide it. Inti bebia obi e guide asase no Nyankopon hyira no. Eno nti na wonti ase se ebia abrofo no omo mpaye te se yen. Omo nye fasting te se yen. Omo nye sala te se yen. Nanso ukọ ho a na Nyankopon hyira wo mo. Obeka se na se ye de mpaye o. Na se ye de ye nneoma no. Nanso Nyankopon hyira wo mo. Unim efri se oso Nyankopon ka Genesis 2:15 say me de what to Finland, me de what to China, me de what to USA, me de what to Ghana, me de what to Senegal, me de what to Togo, me de odia ne se asase no yeso adwuma ne bo asase ne ho ban. Enti Nabot den oye Ahab say fa wonhwire yi ene wagya padie yi a wonananum di ama no mamento Nabot ka kire ni say Awurade nkume na mpare me say me de magyanom asase ne magya padie we van ya bobetro we ebema wo ohene ene yen hyede ni sa honhom no nti enya ahemfo a sika ne ba obegye ni asensuo ni asase no onfa ho owotumi yenya mranti a sika pemruso nti no yegye na Nyankopon ka se yen guide asase no on de ose da bi mese asase no na afi de wuwu a problem ho ye yare a na wo complaini unya nsuo nima na wo complaini ena me to bottle water medium size awake you say 5 cedis awake insuo 50 pesos na ye di go vena bottle ni mu na e ko 3 cedi 50 pesos insuo the cheapest commodity should have been water eni kwansen ka insuo boye den e wo ba bia o men bia mu but na wo pensu pa no ma tese wo kuta 3 cedis 4 cedis 5 cedis okọ ba bi kra dia 20 ebi kra akọ the level atese insuo no wo bottle grass mu because osusu se eno na ye pure Nyankopon nim de ntia o che asase nim ema nsuo no meka bia wonti ase bati ha oye ohene yaka ho asem bebre oye obi a waye wadwen se ona wotumi nti asase no obesei no obepem rantia momagusu ase no problem asase ne sei no na wonso sei asase na yetu ni sa yetu asase na yesi asase na wonso o life o sei ye ka galamsey asem na musimu mfiye no asase ne sei no na ohene wonso sei inso no wusi no na wonso onso no nso si nti ni nyina tesa wo de ye ukoto aduru tisika no benya de baabo nso na wonso no asi because asase ni ntumi home no wonso ntumi home
enti na nei ton asase no na yense no baby insuo tena osoro nyankopon nyanse ohun se insuo ni asase difference wum no se asase no ese na wo se ne wachiri manso sei di obeye asase ni bia no ebi be kan aka jo se wa wo ye galamsey no minka small scale mining minka de ode nkrata ye ne papa me se wa wo ye galamsey o se asase no na wo so life o sei asase ni ntimi nhome a wo so ntimi nhome sa asase ne de bibia hye fom na ntimi mfifi a wo so ye de bibia hye eben wa sika no ebe hye ntimi mfifi sa wo ma ya sefo nyina ewu eyare no sa na ohene ene panyi a wa me yesi asase sa na be yewo because what deviate from osoro nyankrompon ne nhyehyeye ade na moye nipa bone forsa ade na ayese sika penti ye ka bibia muntie ade na maye ma adwen se mo be ye bibi because yo hene uwo tumi ubetimi atua mrantie ka to attack people na mo nso amoti wono mahia na atoa so eya amenti ase enti galamsey kono nipa ketua bi na nsore nkoko galamsey enkoye multimedia fon kwa na enya ne de bia ye ne ye ni mo hare enti de bia ye ne nkoko galamsey enti wa wuti krom ho no enti bibia en keka se won so sorry se won hene ton asase na unim sa asase no eye nsu a ebese won nsu no ebese enti wotu ogi se de bia ye ne ebeka ho asem na onipa sorry na oye na adwen se oko a na obia yi nani na ono na ehu amane na oko na saa na Ghana tie ebedru baabi no ye ya ye koma me ye bejai because yehu se Ghana ni no de wo ko ama no no one wo ko de wo ka bia ama no no one wo nya asem de wo pese wo boa no no de onim ni se o me attack no ndi watem na ontwa nkontomponto so all because de wo ka no eye no kre baton petie o man bia nso akọ nanim no eye no kre die ene ye de kọ yanim o enya atro o man bia akọ nanim no eye no kre die abrochire me say wo mu mompaye te se de bompaye o mu nkọ asori te se de kọ asori o mu waste time to say betimi akotena asori them 3 4 5 hours they don't. And so they be come and why? Because of nukredie. Na obi na je wasase an kabeka. Obi na ton wasase an kabeka. But wan kasa tenase na nsu a wonananum jato ho no. Wo so yo hene. Enti enu na be ma sika bebree. Kwaje nkrata na ye nnwoma ya wo so wonye. Aban se wo pese ya beje nkrata ne enko cheki ne ye ne wo se wonye asase no be se no ye kwaka ona wotumi ke na mo mrante na mo wo galamsey ase na mo kutatu no mo ho ya misiro mo ho osere papa sa wo ye macho man now didi nsem hu na wo mmobo chen obia because macho man no ye the boa society because the okuta no ontena so nche etuo na ekuta wo no ai na wo so wabɔ no enye de bia de na okuta tu akese wawu ohyefom yenya obi a na oye Mr Ghana saa nipa no yenhu no obi ye Mr World yenhu nipa no yenya nkrofo a na ye bɔ mu di a na obi e dwane saa nkrofo no yenhu wo mu biem. Eni ebekwa nyina hia nche na last week ye di nkomo ewo nyina hin abrantie bi de beto so se ohina ewo nyina hin wahwa ma ye tu galamsey or the pictures ne bae emi ehun se ensu a ye wura mu omode ye amane ye se adwene bi kra yan wimu nam kofo ya se asase no
papa gyina mu sɛ nyina hini nyoma ekoso nye ɛna okoka ho asɛm ade akyi ye frɛ Captain Jabari wo fie ha ɛna ɔhyɛ yɛbɔ ɛna ɔkɔ hɔ ekoteki action ɛna meti ya abrantie na no ɛbɔ ne ho modern nkofo bi atie asim akɔsɛsɛe na japade omakwa kobubu ne nneoma nyinaa ɛde to Facebook na waba asante man ya kan yo say me ko kan video asem say Galamsey omo ye ya sem shop nya say ebekume zongo hine ene ne nkofo aba sem shop nyina ko me fema kunu say no mana me ko ma twam no ma nyina asem no ma nyina sini sem no ma nyina say ya ba fema kume so ma me tete say ko ma kama me ntena say zongo fo so ma me ntena say ya mu se nso mu se nya hini so no mu se na nwini wo mu ntino makokanti ya sem no manyina no asem no magua no mabu ani atwitwam no ma se no no ma makoto me sandboard a me isu nyina eni o ma se ni nyina no mabu ato fom ma twitwam nyina ase no zongo fo no zongo hin na di ani zongo hin ana odi ani aka no ma sem no manyina de ko so no sawa kan kura awo nyina hin ate na sabe esremfo ma profi bia ba ya mamba bia tana samba ye nse bia samba sem no ma sa no kwenti amikati twa no ma se no ma nyina bumi shop wani na before then no na or the video being so asaba recently on a video be mamembo enonso na otumfo odawro ma sema ne ka no nyina hini ya chema na nyina hini na akra beto mu a omo dane dina ya ne ya chema no ena sese ya excavator sima korum panyifo ya wodi jabia omo no omo hwe masa no ma we yakoso no ena ya baduru ase tia hwe no yase anipa ase wo ya adwuma afa na naje ena wo ya sa adwuma no wo nyina hini ase wo nyina hini ya enim se ya nsuo no eda ho nyina hini ti a nsuo nda ho che nyina hini no ena se excavator sim se sia no kasa ya de yakoso wa ase ya ni tuadaru maburu otufo santima wura de ko se enim se ase Galamsey de ya se entimi mla kwa nya ye nsuo ma aye nsuo ma ebokro no ban na ye ni se tuadaru ma enu ani otufo sa down to na sini wa bechem adwuma na ekoso ya na adwuma day a me gina hai ana ekoso 2025 ana ekoso current one ya na me kase enu go hin de Nhyira 104.5 before Kofi ewa homa no so but before say meni Kofi bekasa ne yentie yewura emre bi on Galamsey na fe yentie de ye nana eka ye efa Galamsey asem no ho nti abrantie we make sure say nananom ne nyina hinsu a nananom de ye amane no mu se ne yentie otumfo emre bi zin journalists be or try articles about newspaper. The article about America was say, anyone was an anonymous ye need to me the best top of Galamsey. Make I know kind. Say, anonymous ye need to me the best top. Make I know, because I know Chris, so cast who need to media. As I said, no, who hears to say, Bequine, wow, hears to say, Mampo, in wow, hears to say, yes, see, hanging I would not wrestle. Nas will be a basube to Galamsey, yana, prayer. It's the end, you need to me is okay. Abra on the Quintas and boy, she no trouble, the others, I'm sure to Fontanka, what Obama's and an went to it, yes, you come home, Galamsey, no, why be was us to be our so come home. Sounds on it. Young, you know, wow, if you was us to be I say, you be also come home, young, you know, require the Bessiano. That's it, or Bawas as so no, but say, won't you go for and the other. And was who create you menko broke master somewhere. I said, and tank, I said, Baba money. Son and also money, and I'm in fair regimes as a first soldier for has a say that. Nan, my boy may come, catch a union. No cranny next year was here who or he be a Galamsey when I was here, friend Bubus as a dating or two. I'm an abanu here. Yabaninia mania or Quaco. As I contra bow and no bow, one of a boy, man, and a man who was sense you know, and yes, and I'll come.
Not to the down. So we are about her. I declare to have a choice or a contract. Now, Manaquam or Cornwalk or say, wounds you could say, assassin. Tell you, wouldn't movie. And I'm young, I was here, me and the bread, and I buy, yes, we come home. And the Regiment said, that's Galamsey, no, the end, and pass a nan move out there. Nayansu ye Busea, who say, and so dear near ye. The Yanina, I was here who know quite a befa, so as I said, I dear chrono. Bronica's environment, no, and they are Sabre, as a COP27, Nipe to Quaco Egypt, no coca, and some name a body near, you know. Sabre near Suyani say and Sassini Union. They are Sawas one to Master Nananum, and Sassan Suyadia. Yani, dear Scienza. And you watch your friend so to for the Nanan, dear Jammy, what another dear assassin Jow. No be about how was saying, you know, I didn't like I. What bet you if you didn't say broad this cabro? Takundama, we are the brunch, one sense, you know. One say assassin. Neasadia, I buy. Yes, we are near dear ma by who says you are near British. Your chocolate animal will be by assassin. Yam primoma. That's our body tube about the queen whom we queen you. Nania near to near to go to Kundama, ya bros kakakra, na Chinese for near Bamu, Mahim Fienia, then Zania, ye Bremonamo Gidia. Now, which is a man and I won't quite we am and I and no man way. O man know this one way. No credit, mummy and canning through. My boy, hey, lawyer, must be accomplice of the fact. Yeah, one more come when you come. Galamsey, Regiment Mr. Abosso, Nabuzan, yes, yes, the man say, yes, we are come, yes, we answer. Kofi ni Makon, Ewo Achimamponia, resident or one in a he, Kofi. Last week, you didn't come about my bow video, HSS is in Kofubi Tata. Catch me. That's your brew and a correct. Enra, and I'm a source and have a beer, and I will Mamoya ma on best of poem. It's never bear 3 days near Chester, Ubiakutum. Oh, Bishwa Toba, Koso, no one as well. A Jimmy Tuanamo said, in my bank of Bako Coffee. Now, a video where quite a best say, ya permanent, they say, Galamsey, the end. But I'm Nana, who 2 year Digalancy woman. That's an animation of my Bafako and the Pemba Faswa. And some of the machines like can walk really winning and I'll make sure on your Galamsey. And one I'm a coho. Timidu Amuse and Zongo for name, Mani Bine, Zongo, in the name of Temidi. Omudi Mataman, I'm there. If you are some who answer what I'll be charming. Or me to Zongo, I do so. Or name me back on top. Namade, trim when I'm a fan motu. As some catch him say, oh, a book to our crew, don't the crew my basic. Meaning, I'll go no D. Any sequence in a frame said, Zongo in a call for. At the second to chum a penny woman, Elcumi. Tana, my dear woman, to chum, I should chum any more in our seno. I ain't Zongo in a D and him. A buy a bear son or mano. That Mr. Perman by Bibom work dark a crack. Call me found the doors to see me. Wow. Into the woman, in my police force, yeah. And so, Tiam, could you must see? Say, my Cocassi, I say, Galamsey. Munyaye. Me how nine. Inti right now I'm sure say uni biaye ho na o ma se oni o ma nyesa. Me pacho an say o ma se ho be na metima akoye adwuma. Ma twetwa manim nkonwa esi anim me de no ma se ni na. O ho na me hu fridge wo social media no so no e ho na fridge. Me pacho obi to aso eye fridge o mo. To bubu ma yi na anim mo twetwa no. How da me video. Police for necessary. Me de ko ma o mo kra na aya yi no. E kire ya no mbe twa na ti se mi hu de se o mo ka. Se o mbe frema no pay ya ni. Enche panyi bi be frɛ why? E pa chomati. Se de o maji kru na o mo de mra hye o mo semo. Threatening kwa ba kwa sa akoma kra oye adwuma mo so oye be ma opa omle adwuma o se wan mu na hye asisi aye nzongo hene na yi nzongo hene ona ye sade no oye Galamsey ni bi awoka ho pa odim tintima
nti saa nsuo na ɛyɛ nsutene no ɛno ne nsuo nyinahin na anazere epa twan nsuo na da ha no ɛne ɛfɛ no nyinahin no ɛso kwabranten no ɔno ani nyinahin na yɛde ato nyinahin first na saa nsuo na te sɛn nsuo deɛ na ɛka ma ɛtene kɔ na nsuo wodɔ bɔbɔbom ɛwɔ ha na ɛnwene ɛwɔ mu a yɛdeɛ abakɔn sɛ ɛbɛto wɔn sɛ ɛnam na ɛwɔ mu no yɛnwe mmerɛ bi kura nkɔfo bɛ siniki ɛbɛfaeɛ ɔmbɛyi yɛ nwene no ɛwɔ ha na ɔmu yi yɛ na nsuo no na ɔmfa nipa da nti ne yɛhu ade korɔ yɛhu sɛ obi ato mawu sɛ ne nkɔfoɔ fa akyirɛ bɛyi nwene no a yɛhu so ɔmbɛyi nwene no a last ɔmde kɔ no ɔmo ka ɔmo spake a ɛnye so ɛna tatam na yɛate kɔmitifoɔ mo nam anadwo ayifoɔ ɛhwɛ yi na ɔmbɛbɔ ma ne sɛni ɛkɔ so a nyahin nyinaa bɔ dɔm ɛba yɛba mpaka ne sɛ ɔma yi nwene no ka ma ɛma ɔma ntumi anya yi ma yɛtumi ɔmo nyinaa sɛbisɛbi mmeranteɛ no yɛne bere ma hu sɛ obi ɛka asase so yɛma ɛhu sɛ yɛnwene na ɔmo sɛɛ no nti ɔmo yɛ ho amammerɛ sata no na ɛwɔ hɔ ɔmo yɛ ho amammerɛ nti menim sɛ saa nsuo wɔ ha no yɛnyim nam ne akɔsi de galamsey akɔgum de mɛd akɔgum ɛsɛ ɔmo de mɛd gum yi ɔmo akumua no bebrebe ɔmo tumi twa pit na ɛnwene wom na ɔmo sesa na ɔmo yɛ ɔmo asa akata so so ɛno na ɛha me sɛ no yɛ nanam no ɔma yɛbɛto yɛ no yɛnhwɛ ma ɔmo nsɛɛ no ɛno a ne me tan ɛwɔ kurom ha no nti sesei nyinahin mo wɔ hene wɔ hɔ yɛpakyɛ yɛwɔ hene wɔ ha sɛ galamsey na ɛkɔ nyina ɔno ɔhyɛ aseɛ ɔna ama kwan sɛ nipa no nyɛ ɛyɛ atesɛm anaasɛ deɛ wɔ hɔ ɛnyɛ atesɛm ɔmudi ka baa sɛ ɔmo yɛ no mekɔ nana gye sika hɔ nana gye sika ka kyerɛ me sɛ mewɔ asɛm a menkɔbu sa nyahihene memamu sa ne tea meka no di memu sa aduanahene ɛna nyahihene wɔfa ase afred ɔmo na ɛde hɔ ama no sɛ wɔni galamsey na wɔnsiesie ɔnam ka kyerɛ sɛ sɛbisɛbi yɛnsuo no yɛmfa med ne saa wei ɛnsim ɛnti sɛ yɛbɛsiesie ha a yɛde so nyankopɔn adaworoma ɛnam mpp ayitam no ɔmo de machines ba ɛwɔ hɔ ɛmɛ bi mu ka sɛ ɔbɛsa ahemfo no sɔle tiaeɛ saa machine wɔ hɔ ɛnti sɛ yɛbɛtumi ate yɛnsuo no yɛbɛyɛ nɔɔma no a yɛtumi de machine ayɛ ɛnam sɛ yɛbɛbɛda hɔ sɛ nyanyinima ɛmfa sika mmra obi antuatua ne ɛmfa nyɛ nyɛ galamsey ne ɛbɛyɛ Kofi ebe kasa wo kyerɛ hɔ ɛyɛ hwɛ ho so yi hello Kofi ɛyɛ hwɛ ho so yi bɛsa afrɛ wo kyerɛ hɔ hello Kofi hello ɛyɛ yɛmfansia ɛwɔ sɛ protect no Kofi yeah. In fact, say something. And this guy has been very, very good to this country. And amount for a while, and I believe that at this point, near Kosun, he needs protection. Yebestre say security for no 8 year, the Akos one dear, Yebestre, or your mind bapa. Our person would you may esi who ye. And can hina yes say asasi. It your best regional coordinating council, the regional minister ne apamfo eka ho for the regional security no. Monhwe na within hina police for na wo ho no. Yempe one security guard Emma Abanti kosi say asem na no bedwo because ne life is in danger as we speak. Wo hwe de o makoye no ho a ehu yie pa na menim se nipa ye nyina ye ti krom na ade sei na obi atu ne ho asi wo so obeboa na ya pɛ ho pomasi bre no na sɛ nipa krom mum ne ye betata na ka asɛm no se zongo hene ne wo mo ɛka ho na abebetata no menim sɛ yɛse ansa na ɔhɔho betwa manim poa no na yɛse ansa na ɔhɔho betwa kronim poa no na kyɛ sɛ unim sɛ kromani bi ka ho a wɔta kyire paa ɛne wo hye ne kutupa enti sɛ zongo hene wontimi nya kukuduro nkɔyɛ de ɔyɛ no wa bra bibi ɛnta kyire hɔ ɛne wɔka sɛ nananom ne wɔn aka no bi enim ho bi a wɔn nyinaa ɛsupportu agalamsey ɛkɔ so yɛbɛsrɛ sɛ mpanimfoɔ mfa wɔn nan nsi fam sisi and then the police commander in fact muntaka started sɛ wɔn transfer commanders wɔn wɔ galamsey areas nananame on this platform ka sɛ ɛnyɛ necessary sɛ wɔn bɛ di sɛ adwuma no na ɛnyɛ polisifoɔ no nkoa na edi sɛ adwuma no but with this nyinahini issue amama who said these people needs to be transferred. Commanders in Womo Galamsey areas including the Owonina. Because I see yes, Utia Branty and Kasa or Kanwa.
just a police for na say omo nyoma dwen say omo tekia na mu bia so far ade we yasi wabobodin aka omo a ebe ya yi nyina no arrest BNC as from his statement yenchi obi a ohun de ekọ BNC nti commander no o ye den commander no kura yete say eda no ni jabari din komoi o se ye krum nti wono kura he is worried say police fu ewo mpotem was wo munhunu de ekoso it means say commander no omo na akọ na ivia omo di say adwuma nti I believe say sabre nti muntaka yesrewa monhwe na sa commander no mo be yina firi amunyini firi wa asotwe bi wo so amomfama no because ntimi mfa nkoto nkoje allowances enwu botom enkonkoto no montua wo kakese as a police commander na adwuma na yese oye no duty no neglect. That shouldn't happen in this country. The commander no monfa no emfa kwan mo ntwena so. Media I call for that because on timi ntena krom nhwe ma de ewo krom anhye wuram baabi a wonnu ho wani hunu ho no enkoso nsese na ye be stress abante no so sebe obi bebu wa mo agya nan ntese de wankasa sebe wakoto awupi to agya nan eto no so wonhwe baabi a wonante na na motuo yie baabi a wokoyie wo mu se ye frese bambofo no nhwe ne ma ne bambo de nanso wono anso nhwe se na pie mu no obetutu na na mo yie ba nyina hinifo oko amamo onye nipa bonfo oko amamo mo esensuo no na ye nipa bonfo enti munta abante na chi na mommo ne ho ban sans wo na ye o man bapa na nchirima ehu hia. This nonsense must stop. Nhyira 104.5 Kroyimu ensem we de ayasem sebe ti yammo ne ho ban why na nkankofa problem bia amba unim se GPRT for no nso